enes onyame hyiran sa wo onyame a na wade nyina beko Mameneso Eradie Fisa Mekui Yawoko Oni afako no merade wate na ne esi no age se Yesu bam eni amanyina beko Mameneso Bio Efisa Mekui Yawoko Oni adofo me be hye wo nkran na matufo e wo niam bebre ho e ma niam bi enhye wo so ma me obi nya nyame o no aka che wo se wonya kunu ware obi nya nyame no aka che wo se wonya oba wo obi nya nyame no aka che se broche krata wonya bi na hwan ni nipa wo soro hini ya wo bo soro ne asase no one na tumi nyina ya ne dia ene wo hye wo nua ba mama ka kire no fotabra ba no ma nyina no bie Onyame a wotuma ade nyina ye akwa widi anomanie me di onyame asam enkuranhye sam me di afutu sam ebra wo ne onua ne opa wo su no onyame di su ne bekọ no so ne opa wani wuase no onyame di ani wuase ne bekọ no so na se ka nipa nko anka wiase po ni ho na so papa yo hata soro no wone ne tumi ade nyina ye obi bisa se wunyame wo he hye ne se wone ne onyame obo soro ne asase ye wona ye wade nyina ema nipa mu abam ema nipa nka won se na wonyame ohata soro no wono no te emere ene nase wonipa nyame wonipa ntimu nsai nipa abrabo age se Kristo yi otamfo ne pe wo sai oh na ka wani maguase na ka no hwehwe wo sesai na ka wani maguase woni pam ka kire na so papa yo hata soro me wono nti me wade nyina ye beko Mameneso Erade Efisa Mekui Oni afako ne merade wate na wonu ni onyame a wotumi ade nyina ye wobi nima wobi timu kire nti no oni adofo fa wasam erade no nkire wo kwan be ma bi nti ugoka wanu aduro obe ma bi nti u be hya wo ho akonfo mimi amehye wo nkura wate dia wono pese wo besu no obesu achen wo dia o pese wo ne wo mansen no ne dia bese ye agya wo onyame tumi ade nyina ye o pese nka wa brabo nyina be ye basa na so onyame se wo wono a wo ade nyina oh abrebia we se bia me kase se akoni panko opa ka ni nua fom na nka woni wiase biem na so onyame ne te de wo yase okoni ye rade ko enti fa ko ne ma rade ena no pay awie anwumre ba bia wo bia wo ne me ahia oni a wo de YouTube no so Mia Blue no so Catch FM oni adofo wo beti ensem bebre sebe ya nyi concert ensem na nso tie ensem yi afutu se wom enkuranhye sem wom ababi bebba mu amawo onyame ne ahyase ne awie nyame oni ababi a wo ne me ahia sabre se ya nwumre se ya nadwo se ya nopa se ya wia ya hia wo awrade di mu wate wotumi ade nyina ye wode ahode ne bebrew sesia ene woni aba mama ka kire dwumadi a mahihya me de brew ne mimia ade na wo susu afọ obi ho ade na wo dwene afọ obi ho ade ankra na opese nka ntu wunua bi oni adofo anwene bone ma wunua wate bisa wo ho se pane wo wo nsa no a ebe ya oyi a minim se be yo ya enti se be yo ya de amfa wo obi so nsa no wate ehia wo awrade di mu mimia adenti na wonim se ade a obi di ya wo be yo ya asam obi ka fa wo ho be yo ya asam obi ka be ya ni wuase ama wo na be ya tete na wo ka fa wo nua ho oh ena so poku se onyame fa na hode mra esesia mimia sabre enye baby ya ne yehia yo onyame ne yanim ene yechi uni aba mama ka kire
Meka de onyame aye wo mabrabo mu a onu adofo ya dansidie de nipa nsusu de nipa nwene no eno na Awurade ofa hye no ho animonyam ena meka nkuranse hyem akyerew Awurade ne mekyem ono ne katabo oye mekyem Awurade nya wo kyem wate oye ahohia mubuafo Awurade ne me ma hohia mubuafo eti mane nya wa hohia mubuafo oni adofo frɛ na obegye so wate oye ahohia mubuafo oye ahohia mubuafo su frɛ no o frɛ na obegye so oh Awurade ne sha wo bo o sin so hwe nyina mo obeka ye ho so hwe ba ne bro so aware guo adwuma seye awomawuo anase ohaw bi abrochire kratasem menu agya yare bi eda wo so awohia mubuafo ne Awurade wate onipa nya nyame bese doctor ti muka kire se bi mpa wonyem wo ba wo edasei enye nyankopon ne doctor enti doctor no de na emam ba nyankopon ya ado na doctor ne de ne bamu a na ye da wo nyame ne no wahyehye oni adofo Awurade nko ane bo se wura wo ha ebre ye mu aye di ama we Awurade nko ane kamafo wate one ne yahohie mubuafo oh onyame we yahohie mubuafo ampa oni adofo frɛ no wate obegye so one ne yahohie mubuafo sɛde da bia meka no aya ka kire FM sunie obi ni ma obi timu kire eso na sabre mu nua ba mama ka kire ma no gusu yi ya telephone number sabre ya di dwuma no 015 21 400 8110 oni adofo wasem bi awo no fafa WhatsApp iso ka ya betra se ebia de awunim a obi nim na de akyekye ye ho me nua na ye nkuran hyesem de be pese bi bisa wo se de obi aka wo ma na ye adwuma wa brabo so me nua ware bi sam nti wo ma ahye wo so atete wo abayare bi nti me nua wo bi ni mo obi timu kire so ni enfa ho ne ne aseye koduru enfa ho na adwindwi bi ada wo so uni aba mama ka kire de me ka kire wa ne se woni adofo sorry na Bible say ya wade hu nyina ho kwan enye ne nyina ne fata yen eti ma obi nka nkire wo say ade we iti ema nipa mu wabam wonyame tumi ade nyina ye mesi de wosusu ma wo no wosi susukuru obesusu ama wunua no sana Awurade be ya ma wo eti de me pese me nua dofo wo de hye wadwe mu na wo de to abrabo so he bone a obi di bedi unu gyan ne Awurade jai no Awurade wo tumi ade nyina ye wonua bia na odwe ne se ye bone na nsu nyame anim na enye bone ebia wo fa ne se eyo hawo nyame anim na bia na enye wo hawo wose wo yi bibi afiri ho no de bibi papa bi ahya na mu me wo gidie wo sasemi mu wo Bible mu wose wo nyame wo yi bibi bi afiri ho no de ade pa ahya na mu na ye wo se de ekita wo first na enro ne ye papa ma wo na nso na nyame anim na enye papa ma wo me se sa dipa ne pese wo besu enso wo nyame ba ma na esu achen wo o pese wo hawo bi beba wo so wo nyame a wote soro ho no adia bay tie na stenyomo ye Ewo bro wo Yesu bo ye adwa me wa sha me boni so ani mi ye ni esie Jesus ye ti onyame we obehwa wo boni so e ka ye nyina ye wu an sha me fo so so ti on sha wo de wate ori adofo Papa Yesu ene wonyame asem a ewura me ne se me nua dofo me ma wo menkyekye wo wre onyame kasa kire me se me ntu fu nhye wo kuran onyame kasa kire me se me ma wani na ho wonyame asem ho onia woni Bible apabi to wate asem ni nyina wo Bible mu onia dofo sebe wontimu nkenkan pa wo dia wo sori abie mu na pagya kire soro na ka wasam kire Awurade
ewiase nyina betwam onyame asem ntwam da moma yenya ehedia ye dia Bible no wate ebra na wie du onu adofo se wonyame pie wonanum onyam a sede Kofi Kinata kae no osese wankwansi dayen a wonya nipa ba kumpo e wa hene enum efise Kristofo niema bebre ni yaye e de pam nipa mpo firi nyame fie menua otumi ade nyina ye wate bibia ni weso papa ye mi aka mensa na memfata wo sa yo wonwa wo sa yo wonwa sakache ni we kanyame asem media ka menka ho na nka memfra mu bi na de mahu nyame asem wo so wo yi bibi afiri ho na ode ade pa bi asa na mu asem mra me ni Awurade na ese ya bonnet se damra ma haban pa Awurade asem nti Jesus no Awurade ahode beba Benia mo nyamenya kese ma wate oduma nko ani Jesus Christ di Awurade aye wan ni betimi ayo ni petimi yey otia maka nyina mame obubu mpotwere ni nyina be danase ti so danase tanka yennim ya susu ne sa na so papa ye tia ya ka nyina obubu mpotwere ni nyina ye danase woye kase ya wate menua na asema matwere amede e ba no wonyame asam ne hyameseme nkyekere wo wate oduma kwa ni Jesus Christ de Yesu aye wo me mabrabom no de Yesu aye wo abrabom obi antimi nyebi atia maka nyina obubu me mpotwere nyina danase wate danase anopa wie enumre yi be menye Awurade aya na me yebonu ayefo Jesus ye asidan ka odi papa ya paja wo kese wate waso ye ni so nyina ama me so ma de me ho ene asidan kanidi ayeye ni asida bi wo ho aye de be ma Awurade awo obi ni mo obi timi kira sunie ye onyame tumi ade nyina ye wate ama ne nya wo nwa ya wa ye de doso de Awurade aye doso danase na ka me ne hwan ya bobodi anka be wa kire na so na be de onyame aye ama ne nya wo nwa Yesu nko ane hye ye bo osan sore ye so de aka ye nyina so abamu hyase bia be ma bi ka kire wo hwe de wunu ya bi kan ye hwe office bi a wo ko ye wunu se bibia beti wa ye ye eso amam Awurade nko ane fata be danase wate yenda na se abre nyina wo sha ye mbo so oba bewu na ansa so oba sore di oka ye nyina so abamu ani ehwamo otsini faso ayingasie wo fata ye me da wasio abre nyina ya de Awurade ase oni adofo aseda nyina ya ne dia papa wotumi ade nyina ye wono nko a ne kwakirafo pa enu ti dia be de wo kane na ne se wonu ya me be hye wo kuran ne Yesu nko a wotumi ade nyina ye e ma ne nya wo nwa Awurade ne be hu mobo se de na do ye te wate Awurade be kai se de na do ye te onyi ahohom no free Yesu adumra ne Awurade bo hyesem no be ka kire yen oba ma ya yetire enne me ka kire mi yetire wo so fa wo sese ubu sa wo yetire Awurade bo hye no onyame tumi ade nyina ye